bayre bia bokokoto mu ye fefefefe ye tichire ebitimi di bayre kura akwa adwaye dwale guso abakwan ya abakwa ni ye sroche che kokokoko no wo ba chima wo Abusa foye mo nyina akwa ba mba nya support TV so meka se nya support ageme so se sane na badwoma kwan so adaroma subscribe to channel na like share mo we bia nya bi nhwe comment section wo so ye wo dia na wa che wadwen midi ni oba yesu ma ye bo a sia meka se wo kuma se Kenya ze abrem mene na asanto a na ebedi nkomo ene na wo menchen me na kwa ba nya fa ne nkomo twetwe no ahihye so na me mo akwa ba me so obu no bia boko yana madawni nyame adawromenti nyame adawro mampa bia boko yi de na se say de e media no so ayo ba yitie ene de ba na futuo pa ne ahwe yesuso pa de obeka ne bia ene ade na ahihye fo mo hu bara fe de apeje ne mu pa na be de jawo e media no so ama mu demonstrations ni mu ntokwa e ba so ni nyina ye aduane a ye to ne monten so emma enu aduane eton ma abonten so fo ma ye to bidie to da so say to da na wa bre kodu ya so koto bi ba kakra wa abonten wo koto adi so asan be ma yade wo say videos be bre pie nnuane e di kala sefra de rubber etumuo say be ye be cho mo sika o mo penti o mo bekum ye na we na be to so abonten wada ma de obewo akafa hom ene fa nyina ma ye yetiwo ena nya bonde so anya bonde so fo nko a nya bonde so nko ma wa fo ni na obi wo wotimi chima e de pad yankasa kura de friendship wa hono de aya aduana ma ba ma adi ele na bonte na efie nyina o efie ni na ebitimi de bayre kura akwa adwaye dwale guso bayre o de benu aduana ma ni kuna yes wadwa guso fufuo ni na wo koto a ye mfa bode akura nguso ye de ngo tinya bayre fo no nko a na nya plantain fo so nko nya plantain fo nko a bebia kala ne de ye bitimi ye bonte so aduane emufo ni na ye de kala ye restaurant fo na ye de kala ye se be ni be ye fe ani be ye fe ana se ye ye pomudi ho ana na meme unse soku no meme na tanya soku tentem so ye yire motimi di niema fra aduane ma edi enne kura wo be ma no ba abobra no yetimi ya mpentoa kura pentoa keke ye hu se be ma na ye japade kura no na ye afra ye de gu na aduane mu odi no wu dada nchena ye se be ma di ka wu aja oba japade nti na na ye se ya pomudi ho na ehia yen na ba no fa ho no bia mfa obia ho dabi do no ko abenya gu no botu ni Maggi white ye de dwale funu na timi de ye aduane bayre ya chi a bayre no yetimi de asichire e hyansuo sebe mu be ye de ene Maggi yesensene bayre no a ne ye de ka hyansuo no bayre bia bokokoto mu ye fefefefe ye tichire de sichira hye obo de asichire ni mai kala yi no Maggi na America no e de gu nsuo mu a na adsuwa no masensene bayre na gumu a na wura kama ti ubedi bal doko ha bayre do asichire ni Maggi ye de gum na se ba ko so se kosua o mom ton kosua ni makoso so mako no ade Maggi chim na se nyina be wu ene ma wa fo na ye se ye nim so ba kura ye aduan wo ye na kira se me fa hwintu no ana nkyene se me ma no ye sa ka ma hu ma bebre ni maduan no a Maggi no a abakwan ya abakwa ni ye sroche che kokokoko no wo ba chima wom na ye be hu be ma abakwa ida ya abakwan a ani kokokoko chima wom kala wom time ka magana meme na atese eno obi ani abakwa bi ye ni abakwa na abakwa ye de ye abakwa meme na ni abakwa no ye de jimi wo mo eno so wiase be ma wuje ba mo wu ntem jamma ema wu kura na makomako meme na wu ntam ajapade ntini ya mpento de gu adwane be ma na de awu ti meme no momoni na ho ana ye ni bre
asisi sem ana den na di we nyina ajapade enti obetimi kura wa abrochire na ne nua wa ba busua timi de ba ma na busua ne ba ma ne nam saa wonhwe ne na busua na on de sorry ba size bobo bai nti ba le ne de ma ne kan ye no kore me se me kura me hu bi wo bo de se kire ne magini de dwane funu no e hye nsu a ye hye ne fie mo sense ne fie ye hye nsu no de waso no papa no me na me nye konfo ro kura no na me chibi wo sankole ba ile lu ara me kofa no wo kwa kire me wo kire se ye ne sa ba le enye de no de obasense na ho ye kokko no wo de se kire bi a konko be nan no wa hye nsu egu pam na de se kire na gum na de magi ntiantian white no na de aka ho nti bedu so bedwala wie no wasense ba ile na gu mu wo fie na de aba so nyo bi bian wi on fa ma kwa no doko dese etiche na kwa wura ba ide num saa etu dia da etise ma amene ka se wo mo de wura na eche ye no kore ene magina mo tibi de chi ba ire ene me koso ne me koso ni nyina ye sika pe ani brebo ni ni pa ba ene nipa nwini nipa ho ti ba ire no na ese Ghana fo eje adie ene bi tuma ba so bi so nye ne saa e bi anipa bi mu na ye ne saa na akoforo mu nyina da bi ba ire no wo chi na se wo chi ne saa tra enye dendende saa wo na ba ye bi wo ma ti wuti ba ire no wo chi a na se bibia nka ho a enye gase saa wo nye kase saa da bi ebe ya dren kura na emu ne de enye de me kakra ti mama na oka no Nyankopon na akose ni mu a oka ntuzu se sere o ma sori etia ne sa ade de on pa bakura duabo no kura so anya no nya me so dwuma no wo na bejeche wo mo asho bisi wo ka ma Ghana fo ani ada ho and obi was 50 years 70 years 80 years 40 years no nya stroke so ni me bi efiri aso enka na tete ne stroke ni wiase ne nkran ketwa ye se cancer ya sala ba ifo oni ano esi bayiye na ama ne stroke eda ba fo ni na yeye na ngwa na sam na ana duane a obekwa kwoto a nipa gusu beprebe saa no monto ya duro ebe na duane na ede na wonya nipa ko customers dabi ngwa na ato aduane wo customers ebe ampante mo nkwa de ton ko aduane to customers e ya duro no de ton na nya mintimi nya saa nsente ni ma se o ma obi kwa na customers na me bua obi ha ene o mai enti ni ma nya bairefo nko a ai brantefo bode wo mo wo twa ba emofo aduane mo no ni wi restaurant fo ni na magi nko a magi no magi di dwale funu no mo de ye na funu so de magi ni dwale na funu so nye nam magi white bi atantia bi beba ye no ye de sha na de dwale no na funu ayefe funu fe so hia magi na aduane de so hia magi na asembe nkore eti maame na de mo ni na tamfa wo ntwampo wo de fa ntwampo na wo ye fansere obi nim kina se tabi wo de wo dwene ma ho na wo so onyu obi de ho odwen wo de ho no dwo so de ko na bo kura magi komo mako aye mako no mo chie mo de magi chim na ye frem tu dia de be wie no pressure ba pressure be wie anwamo restaurant aduane abonde duane na tu manefo mane adia magi nka ho eye kokofo na mo mu yusu magi wa ho de be mo mu yusu magi kokoko de esu na ti pa bi obanya nka no aduane wo fie di wo ko do ba ila na wa chiri fie di na bonte aduane kura nye obi pewa ye nyam ayase aduane kura nye obi pewa wo nyam enu ni bebre achi ni pakra no so obi ko ayase a enuane obagie gusu adie ya jibon ya de aduane wa hye zei ko nyawo ya de para tenkita no wa gini nyina ayase aduane nye me kama Ghana man na ate na mo ko ayase nsuo fisa bia nipa no wu enye wu papa
bi akodi ni bone ebi ekuo bi ase ekuo bi ewo mu ne wode awuo ebi aboni dua ebi akɔwi obi ade ebi akɔdi obi yire ebi akɔfo bi sika na wonya ho nsusa e na wonya ho nsusa so na wode awuo to wo kodi na yi ase aduane e papa efuru mu ye no mifu ne aduane e na aduane na kodie nti obusu afo pawa etu di fan sa nyema ne anyam fi se ne ye aduane nipa ye aduane no nipa bebre so ye bayifo ene de bo na na to mo fo yentie memedie ene obia ba bi oba be wale ba me bia wase ye ne ho ade chechire nche ne nye na wo wa no wo de usika ni na wa no wi a wo wi ade obedi kura ho bo na bayifo be vudam ni ase wa japade ni ase usika sam na wedding ho ase na wo kan ya wedding ho asem nipa kura ne nwunwie ene fe na wale konkono ene ne nwunwie an o kwoto akwa ni na so aye ne ho ade kakra dabi wa wo mani na awie no aha na wakwa so da ne ehira so ne Nyankopon pe na wada no dabi sa ne wo ho tetere sa ne ye no ne nanam nyina ewu wie ne akwa so da ne ehira so mame ayeforo enye o people wo ba wie o de o mbedi kro ho de na people ne ya beche wade no obi de beche wade be yi ahyem eno na mani panya awo eno na wo wie wo ko wuo eti na be ma bi ekwale onko onye ne fie nko na na asanto na me hwehwe ma no asa na kwa wade ne fie ho nya fie bi wo ko wura mu a eye no mi fie twafo fie eye dam fie eye krodo fie eye wifo fie aso ye hwehwe mu wi asa na wakọ ai eno sa no asan ye viti o ye hu oba wa abonte se ba wa no said na o kan o say ye fe ya ti o tete no o papa kwa na wale mawo omo kohwe bibia ni fie ho ase ne ma hie oba bi ye ne ho ade ama aye ne ho ade ama na ye den na kokobobra but ne dey enti say wo papa ntimi wale mama ne nyi wa na wa kusia no wo wale a na ba fie sie dey enti meka sanse wo wale a wo wale oba ahunmo wo wiase ni na no mo mba se ni na nwia ensio abosom ensamanfo bi e ba se ye ye ba ye be fa ewusam sika no wadwuma sam na ye basa na wo wi ade obedie no oba no so hu so oniema ye basa obegya wo akọ obegya ho asi wa akọ wo fa afro ti Ghana mema na mo ba wale mo nya ayefo obi ba no so se ya ayefra gya na man nko ayefo no muntwam no mo nye fie amamre no nko fie kutu ani kro ma me miensa abusua miensa wo so de miensa na mo hia ise ye no jollof bi o we na jollof na me ye ni bi o aduane kro mo no bi wase ma me nsam o ye tubeju yefum manina ba ye we de bebre se omunya awo ni na fira we de no na nse so ba ko bi aye common eye so ya sore oye wedding we 3 months wawu oye wedding we 5 months wawu eso so de eno sa be ma ne ware susum wo ba no so ye wale no na fie ho no awade ni ho to wo ye be ma na akoye sa ade no a yetimi ku wo ba no hyew yetimi ku be ma no hyew hey asemia no den na me chipping this because eden ye ade ye twene but say akokode police vacancy de nka bebre but ye sua de ye sua de na oba betimi ni be matena na be ma ne wo adwuma bi a oye ye fan so kro no na oba ne natena so many years no so minim ho hwe betimi sisa na mom so onu krute na anadubia osole wonya anadu adwuma na da bia wosola na dwokwade a wo yekrofo jana wade ene bi o security a wonya security ene ne nko adwuma mu ne ko hu adwuma wo ye gina chi na ko hwe bi da koro esa so ba wo ma esa ba wo de mu okwo wa ni na be ma ne kama na ti ase so ye krofo na jitu mu no ne ye babasia wo be sa de we di oya be ye no de ye sa de ni brisika be ni brisika bisa wo kan say be ye kwa asem no de in fact Ghana for ma ne mema mo mpe hia mpe bre say ya ye bre apeda bi da bi bre say wo no ba be bre da bi ye penetentem quick action to ba no wo hwa wa ya che Nyankopɔ be yi so krata no
na wo dwumadi a wadia no use krata e basa na uni asembi aka mbele na kunu be ma bia oba bia ba wale be ma oba wale oba oba so anajo e bia so anajo aja na mane nko wo wale be ma so wale oba wono so hu adwuma be ma ne ya so ja na mane nko obokro no oya tayi oso oba de na be ma de one o partner te a oso ali uhu bibi obi aye adwuma awia we na mane sika hu bibi na uhu hwe de a fa ho adwen me hu obi a okofa obi wo ye koromfo pa ni wonim to beti ho kire no hu ye no oja ne kwa no mbepe ne ku no odwa ne kwa aburuchire na eguso yesu ande a wutu yemfu de on se bi wo ha ye tete oh na on ka sunsun awade o ma me beti ma wale sunsun otimi ware wa me awawo wo ma me bi wo kora no ma me bi wo wotimi ton ne ba wote ase wonwo owu a obi re wote ase wonwo ye bayifo waton mu nna ma bayifo no to owu a ne tase wo mo wo ma me timi ware wo obi so wani nkwa de a enipa bi ye mo ne din wo kewo o hwo ba bi sa ba ni wie school ba no so mpedi biem obedi ne breme oba na nanam se eye sunsuma wade ne da so ntina apam be ma oba no ono ane ma me nua oda ho anajo ase oda ono ane ma me nua de kawa de bre ne so nso mnye ne kawa won wa ne biem ade eche na ma kawa se ne bi da ne mpaso ensem ba na asanto ha ye be ye ni na ma sunsuma wade no awade ne kwa wo wale na se oniama na ba ba so oba na asanto wa ye be ye ni na ma wedding ase jollof ya wo kan say in fact ha me pa wedding ase jollof na aduane na bi kuta nchense enti wo be ma me betima wale ne ba obi wa no wa ne ba no enti wo ba no ba so be wa be ma no a ekwan bi o ma na hia be ma no ekwan bi ba do yade beto wo ba no so no na be ma ne boka no apam am wo ko no age ne kunu ti be ma me timi wale wo ba ne ba no e no ba ma me so timi wale ne ba no na ma me nua so timi wale ni nyina wale tini na aba na asanto a ni nyina ebe ye we ni nyina ma matiase ana de twato efie ye siri pa wom yetimi tena fie ho ma ne ye dabi wo ye hase ye busuani dia abetima tena onye busuani ontimi onye busuani ontimi tena awonye busuani na tena bibe hawa na se wonya ne busuani wonya ne hunipa ne hunipa ne timi tena wo okay matiase wo ko so de wan hwenkwe no kore na afa so bia wo so da ye na obi ne woda ade be kina be nsuo sai se ne obi ne woda pepe eye sunsuma wade to amerika bra na asanto awo obabi wo so timi de ono a timi de nsa wo na sesa eye sunsuma wade no mo ne da no na sunsuma wade so wo so a wukuru be makora nya odeda nyode sunsuma de ne ye odeda tan ya tiwa ma wukura wukunu kuro no da wonte de Yehowa solio omo no beda sa nti ne hunsu mo no ne hunsuo ba ho no ene na ada no suroku na ye wo de pua na infections ye sa de bi wo ho a bra na santo ha no moawo na me moawo atiase na santo a se bi wo so a ada ma ntena se kwa fa ni agoro mfa ni agoro afi yesi mu yenko bebe a ewe aduru no oso obra na we na santo a no nyi ha no fi na se be ya months kakra na aka no oba enjoy months no na Christmas wadi ni sa pepe na tie na santo a Kenya se abrim na owo na what they say prostate cancer there be the moment be nyunso no prostate cancer no se wo ho aduru e de ahomato be ma mo ye wo ho aduru okay e de mawa wo de besa be ma na no wo de sa be push fini na afiri wo ama be ma mu ada ho nkoyi operation nti mo na sunsum no wo da sa no ma prostate cancer no ati bra na santo aye wo prostate cancer oh nice be ma mo aye mre wo ho aduru na superman okay nana yana wase ozia ene na santo ani di nkomo no wo kuma se Kenya se abrem nana ka ni nyina prostate cancer ase bra wo ho aduru wo ho no
Afe how be a spiritual how be no. Brana na nanom nam no so na onye enfama. Na so nya ofa di. Medini oba yesiama yeboa. Make sure so subscribe to channel no be like it. Oba share comment section was so share wadwen. Oh ho na enye kama. Ye vozia that's ne. E be send dey share bio. Macau. Enti ne ebube. Ne bre ben se se ebube. E be ye de den. Kura preko enim sebe. Odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na Amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya